Yo, abusiafo enada iso modehie mobium na na yaw apreku masan atena madwamubium. Dwumadi a yato ne din se NYANSAPO ebre na adruso no. Ebinum abeye bi kɔ. Sebe yese be ma beye bi na mmom ameye ne nyina. Ebre we bi se de osenkafo kan se bibia wone bre no. Dwumadi a adruso NYANSAPO yesane no badwemba. Na dwumadi ya na adwumakuo bi ne somasene antidane da nyina mede bremu mammo nso musua de ewom menche ho menkonkɔgye nkrato na seme ba meto adwumadi enada iso meni animonyamfo bi ahia wɔn nso eba ama yesua de ewo dwumadi iso menche ho na ka kum yagye ne kokko num na kokko na so wa haidie na makwakobusa wɔn din ene baabi a wɔn free buy Eja wadaruma udin ene baabi a free buy ya hwɛ me camera nim emame Pacho midia ne kwabena ekire. Firi Agona-Wiamoase. Se Wiamoase de hye ene waba hai. Ti na Wiamoase nyina ehwew. Piao. Eja usu udin ne baabi a free buy. Pacho me de Adam Ali, if you Edubiase na buy. Adam Ali ono se ofri new Edubiase ena ebaye. Ene dai akansifo a ye ne omo eba besua de enie. Yen sebre isanse empani se brekunam edi ne hyew. Eja si bibi kire ne na yento aso minia epa ocho ka to anything ne makata ti dada okata ti omu de ne hunu hwe ye da ekoso ya ne pitiri tresanse aso da ye emum so da ya e woni tirim minia abo akokɔ ɔhwete pa de no ɔhwete ne ba tipa ye ba kuruma akoto de ofa ho ba minia ko suafi fo ma ho fa biem okoto nkana ne nchia na ya minia abo akoto so de ne be so do so mu na pre nsu hia na makoto da ne buruni abo akyese de open opo akyere ko de o nsu de lo ekoto se no kaso ba ye kura enyi na chinye minia twema me twema kura pa ye uti koto kwase a nyame hwoto ti su biomintie uti koto ekwasa na so uti koto mu kwase a nyame hwoto udo nta be kwase se ni apagya ato ahwi eno eye o bokoto kwase Pacho wati se obutu a koto no oba ani a wo ba beche no nti wodu nse ewura mu no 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 so kwase nti wo so wo pese wo ya na wonsa ka no nti eba ne sa obonse wo suntem se ya tofom na sebe oto akwakohwe wiem nti yese obokoto kwase a ena onyame hwoto wato petetu obey memfa ma afa mu ntie me kakra madama mu de ebe no etum rekadodo nti monto mobo na enna fom boko emfamaye why madaruma menu aye pa ebe hunti ena ekyirboa Edubiase ensa ko na ensa aba agyere setio so na order to kom meti akyekide akyi amna ya na beti ama so na bibisa ne konkuru menu aye ye dia fafa nka wakyere na fa bofo kane akyekide ane ko dam ne mukura etwa na pemira ne ko gina ho na onya nipa obesa aka menu aye odi na wagyere bia na so nko ko nsem na munidi na so osoro ade ya fa akyekide ntobi menu aye wo pa agyere otu ni tia na wa yepe nze nya no be akyekide ade a onfa nto soro abo wo so ko afa so ko sa akwa na odeda se ni feni kaso betu babo bi kura na ne menu otu wo ti so ade aka na ya homa oko wo na no wo buru nso onfa ntubon wo di aba nu to grom na wo fimpi a wo bi ani biem okusi ya hawa na abwa na hawa won se ne bon menu kwante bo mu kusi so oni akudo na omrika nze kwante bo mu kusi ezo anya kese ya ne firi hu kusi ba so de nche na adwia o obi kiri kusi eche wa su tumire eche no bizo mu nyina firi si ezo menu ensu na eja toma embraja firima enwa eja ba ama nkwampa eja da yo na nkada ko kantama ya honam ni amatire ye dia de dia su tama ko ko se ye abwa pa ko ayi no twiri si menu abo bi su ba ka o fontumam sa abwa ne ka ya azukuni ya ejie firi tiri ba so abo simo no ntu kwa kwa etiro mpase to no otu uti so na no nje to ni nyansa menu etire bia ho so ho che eze tiri o so enje koto je edidije wani mu na nam apan o ti tiri asen fam ti nya ma menu abo apan otoche abo otoche le ko ma apan ya so to aboso de be na sa na nkwantre o ti nya do penso ni tiri fam o shebi ntina na ba ne sa menu ewiro sima yebu eze di osu no su nani ana menu no isema ko wa iwa de ho hye yo obi enwa yo ho kwa akiri pinti woni ze ni akire tena na dua ko ntumi ye kwaye eze dua ko so je mfna mebu oba wo so no to be se no class mo so de adepa na yi na no oba ton tru an so nton ati bi oba so to tu atru be madam ze ati bi so asa kwa na nya ko oba ton ya do no oba to oba ton ko no ya no so muso mbodi amame so obodi amame se me mi bu no djubadie no medika ka kire mo se yesua de ye mofra no bebrete kwa wo musua be di akọ won sukuu mu enti yemfa nto fom bokọ owuafia mo obi kwan na ombune de madaruma to asoma me oba to mo ko no yan fa so no wabo so to aduane no anya ho bi so awe de mo me nua de okun so adota so nsura krokre
Sa, yinampo anu hia asra. Me ye kokko be man ko fefa musi ampo anu na mirika se. Yesi de bo reji asra no anyi de je so bo wure. Obitu ko tiri wan tiri so na etia. Amu osu opensu si bia na poni nyi. Ye pesa ja asra ko to so mi sensani. Na za ko tro ya modu an ka fe no video. Aboa wo ko o se man ko bo de ntia do be so kwan cheda. O tre to akuto esu mon ne premier tintia po mano bro de nye peda. Kwan che so brefo wu na sem to busu. Ko tre o se de o tu bo bo no kra ho anyi na hise de na che ga su ani. Na ko tre pa ni kutiri no mo se din so mo se hona. Na be se pa ni kunna azu ta no be ni. Ja saya jamani ka so jamani ka. Eju ya wa ya jamfo. Ye dio ya na ya se nya ofa ye. Azo ton san tun mu wa di ti de na kwa sama. Na mi na wu twa sa ko fo do so ochobu yo so. So bo wa wunsu ade atekum na kwa sama. Mi de wa hwe ase wo so ntumri ka na ya se. Wunsu ade mfana made. So body mame. Dwumadie no yesua de se de meka ye no. Muguso a muyi ebe no edeba. Nenso kwame a efa so ba no eba misa mahwefo no a wo musua de no omuntimi enhunu ebe no bi. Obi kasa mananu nsi saa na wonso nu kasa mananu nsi na no si a na wo de wo de aba entempeko no yemfa nko ba bia misremo to asoma me se bo mo chiche bi nso ade ka de nchi mawu a yenyi na chi mi yo ntwe su yi se de nchi se na no po aduna na no hare no na da wa bo no yo da men chembe nko aso de wono be po na se adwene ntonsu mu e ma na de chien ko hwempe no mi nua abo adwene so de ne nam ye mo na ekwam nya di adwene pense da ho ja so mi nua o edi adwene da chi so e be hwe esuo fra to ana pe na homa so no ko ye di adidem te mo ho so wasere ye o ho ba ofi no nya hwe amana man ko montimi no kwa wanya biaka na mi nua o ko si ne mo na se wanya hwe mo yem de fio so o ho be hu bu mu kwa na fi kurumani mi ye papa bi so e se o ko mo de na da di o pa che no si yem pa na pampam mi bank tinkiti na me jadelo sa oblesi an ho be twa su ale fi baba o se so je no se pa na pampam di o sun nani wato petetuo eni bo se ko trim matu petetu to asoma me wato petetuo to asoma me okay yenya esu ani yikunafo abusu ati se kwa yi uje se bom kusu be ho de bi sinsi bra bia ya ho a ne firi kunafo du pon le se fusu na etutu me fusu atompan odu pon tutu a kwa bofre ne sinana abusu nte bofre gboti kwa kwa wa so na masu edisu anukum beda ye ni sumuna nkruma wa kra e community akola bom penin beda esu ani penin kwansi apime da na wa kra sha ase owo woro no ho no suban to asoma me okoton ka na nchia na ya minu ya botre mame ebe we ye hyase obi ekan ye si so mame do ba ko twa mansa wiata no so krama wotra oyemtuo abokra mo se ne be wu anka oton de dobe ka krama mpe na mpa ntini dompe ne mu do de sende be mana krama so chi ko pe dobe de pe chi ko ko ya ejina mo hu na ana ja krama hu na ko ejina mo hu boni chi minu aboje mo so opia fa anka na mche krama ana okrama bu nkuto je pane dani okrama bu nkuto je eje dani do se fese jama wada ho okrama ukoto so okrama si apaso a amane je wanwan ni pa na fo na krama mi na odi ngo be ko okrama krum amana tafu de fa so nu preku oni pa hu do ntina krama di ni pa chi ko abesu ni nye sensa na ko pa mi de abe to bi aso empoyem na ta ko kunu bete bete no asna wi a ne mi la ko ko fo hepre mo ye fo hemfi o ba so do atpa na eba o kira so no jina sra di ni manu pa di oni ha ko agba so no jo se ye furu mi kanti na odi na furu ko bo na chi ye kase me ye kam ye se ma chi kam we yemi o ya ye nchinchi bi mfa ya ho ya de mi na o te de no bo na mo ye furu dia obon tuni ma wo sa obetwani nso asna wi a ho ala da bi se na be wu akokono mi na ye ba ko mu se ne ye so betuni mrani esa be wu so anasa kwan atua bibia me kam pa ba ji krara akete twa so oni ani onyam kora oni ahemfo na ego chima mentwe so na makora pae abibia o se na ho nya fensu da o twa mpanimfo odo temu mrante ebia ne hoho opani ni hwe kora wa futu afi hu nu ebia ne nkabro sika kwa jana mase proyeka so se ansa ne be wakora yansefo ne pani kwasi aso meda se ne yedi kan wo sebe opanyini a yemfansi ho abusuafo mode hie mobiam dwumadi ato ne din se nyansapo na wani guso a wo hwei minim se wo sua de frɛ obi se wono so mfrɛ obi na ontena se afei de nyansapo ebre no eduru abusuafo dwumadi emu ayede yie pa nanso so sebe adwumakuo bi omo so yasene nti yenkonkote omo so adwaton de no na se ba yebesa to titi wobika titi wobichire tete anansesem menu mienu nyina anim se enei ye hwehwa yenhu se adwumadie yi ya fato yon se ye be kire enchirima amamre ene amane yes sasu wow kwakua nansi ene ko ware ne yire asoya so woje wase na ya akora aboni abenye panyimboni Edubiase ayewe no wodo tema ene enida ho
wa twente kuma afiri ho se de kwakura na se di tiri nyina wura wo meni wana woni mude woni mama mre no te amane ase ye beji nkonya ni ato anansesem no ye hwiye a afutu a esene fata no wafa na ade abo obura enu ntini hia me na ajiwa bajo abra me de tete anansesem ebro me dawo ase anansesem so anansesem sawa abusiafo yakwaje nkra afei yasan ababiem dwuma bia wani gusu a wo hwei eye nyansapo ne yaje so se yesane no badwemma adwumaku a wo mo so yasene na yakokogye omadwatonde ho nkra no mahofa maidie dan dan nyina me se efri Mr Bright Kente Palace ho ono nso so obetimi afre no wa ahomatrofo so na ne na twetwe nkomo 0240 32 na afei 62 frɛ Mr Bright na ne twetwe nkomo o kumase entonso on community center no na edinhwe ne mu abusuafo yekoya ya saba efa edikan no ye nua bema kwabena ochire ema wonya ye eye 54 ebionum enan sanso ena ye nua bema Adam Ali ono so enya 57 ebionum enson na kire se ye hwefa edikan dia Adam Ali ena edikan nanso so sebe mpanin se wudi kan court kura wundi bi munti ye de fa etosom yenu no eba ba hyehye so na ye wia ye behunu dwumadie efa pem yo sabe de minia nso obasi bibi e bia kire yo minia me dase mpelifo se emfidodo we entire nyansa sa eninya na ehwenenya baby osoro wada so de dompe empa ade to wani na wiya eni kuro na na osade kire minia osoro ba oprenyiche on prekasiye ete osoro widie mu ne apre na nkum na minia oboso no nsuru mienu yɛ tokɔ kwa yɛse a ɛho sensane ndwa na ehuna amane na mza boss no so kɔtɔ ne kuno minia ɔsono abo akɔtɔ so ɔte ase ɔkɔ akɔtɔ ɔte ase na ɔsono ɔbɛnu su fida na sɛ enisu enipa nisu enti sɛ bula ɛna enti sɛ so tene so ensada mpelifo se anoma ɔde nsu mu kan no ɔno su fi na sɛ anoma ko nsu a wɔde na no o kɔ no anoma kro mu so anyi brebu ɔkɔ ase anoma ne tifo nso na fide ni tente no minim enti na abo apete pro hu brebu onyono anoma nso wo usura ne takra ba fam minia anoma so ɔkyedua so a ɔde bo anoma ntu a obuada yade ebekun ma ya wo so wanyina che na minia ekuro na ekum agya wo so se agya nwuya nkani kuro yasa na sɛ ni wani su ati sɛ bula nko bi nse obi die ja sai anja sai ya jamaninka do di ka wo nsuo mu no ahmachi no nse su fi mafi minia mbelifo se yenko ti adomra ne ha hanya na sɛ wo tonya ebalo wontimi ntwantwe ayo minia mbelifo se agwakakuro onam twapie dia so na okodo wanso ne sia pro sɛ bi hu nse do siesie atofo no ne mse ne yeto ati agwakakuro so de agbobe di medio na nyam ya sa agwakakuro ne siesie kan no so ye di ma atofo kesi e fa yantama bo mbelifo se sunsa wato fra fentefra e me so na dia na ato mani nam di humani ma na adi hunu beda na abi di odi akire no so di odi anim nantie emfani han en kwa africans mafi apetebir beko woje apetebir beko wono odne beja africans ma so ntetre man wanse so han ni hunu so abo apetebir na wasi asoro nkraba minia me ntre so tene ho emfante so ho mensa nim se aso kwanya dia chinchina dibi o titimte so esi dan a bo so na dirigu abobonua obi bi no na nka beto kuma ma bize do yi no wuwa obi nko ya chinchina adwuma na nko no asokwa nsuo na se obi bi ni asokwa so aka bechi na kan yo ohunu wano matoto ane na enhye udi asire wasike so ho fa chi a obawe no mo kuru aba ho yi fira bochiri ba kuru kuru aba minia belifo se tipa enepa tipa enepa asemwe no eye kasakoa enyebe asemwe enyebe eye kasakoa eno nti menje entum to asoma me abirechire ho wonya wura pa na ofu abagese minia belifo se abo abirechire so mfefreti no hu winti yehu da abirechire wo se akwo mfu abagese belifo se omo abo abirechire oso se ni redan ho wiese no hu na tutu yo ono wo se abo abirechire na wo se be ka do hwere kora me no waji su udi hin belifo se ebruko sua ade be yesu ense na ntwi ye pa na homa ne homa bu ha na ho antori nyina gina wo kire maso ene minia abo na ntwi se na ndu a anche wono to no sa na nche wo konfo se abo na ntwi na ni su ne enkwati esu na nam nyankwasi ana enwo ina atumrika na ntwi nkwa kutu bi se abodam odwan ho yi abo na ntwi abo abirechire wo so ye kase ati se na ntwi a nko onye gya ho mo wo mfa na belifo se abo na ntwi na jana akwati se kratwen
eni ne dindindin na sende pacha na se ani mu ho ye nyama ana se ni mu ye nyama ntese na muru abo na ntwe so na we de na ye de yanka so mo bo mtokro ajachafo mo na mapem kro mo nyina to pe na mi ne wona wa osu kodubunu usi motie sam na mi ameso de abre ma yem den na wa osu kodubunu so ye te bro na me so ameso ne abre emi ne de ajachata le wo ye de bre na e pan de oni sabon sama chempra no okaso be ya bo tie fra ni na chinye do opa ma chacheni no anche na ne fi ne ho siri ntira emi ne mbelifo se kwatenti ho ebi awwa no bo fred en nemre wadi si atofo abruwa so de obro no na o ti adema kuma sem nze bo fred na abada se abruwa na nai miensa mi nu de be kwa sem ado da wo ja abrewa kuma waje ne nai o se aprokra o nto na sa obi di abrewa be twede ya ne fi na obi di bisibu wati wode ami na mane ya yewu se kokko no bo ho ba fro obi pantampam ho edi ne sira de nji ni nam pata papietu e de mra na wro da o sere don ko fre ma won tene dum mi na uti ahemfie sen ya ne nche so ye de hie sa wahene kwa kwa de sire onyo wahene babu owi efiri okro mi hia ben so awi raje bwase da sabi obi mo wahene aso mu da na nya de sabi oyi wahene ti na mi na mi adamale amete ma ya ti se dompe kwata kwa bi ben kwa ma to fom no o de se ne ntumi awe odombo twabra de so kwa bia wi ntumi awe ne waje mo na be se bo ne pepe no betumi awe na se be ma ko gba bi firi ne to ne se bi onchiri bra bi an akora so oni ma me wi be ma ko gba firi ne to onchiri bra bi an de to ko jana so ne na yiro bi aye bra mbelifo si be ma so fidem ba hwemo ta bonten aye so to na ye nkwade be ma oni akukudo kwa na nya de se bi tie fidi na na esutro so emenwa wo kanfo sutro mi no so mami sutro de sutro menwa wo kanfo sutro menwa emenwa ya wo ne de bo wa ujeje wo sa ko abonu na se nya wo ne de bo wa uchi no yes so mami to aso uni pebia no pebia ye uni pebia se ne sai onti ase ebe mi njintum to aso mami mi ne be fosi muntumi mbo bra wo se no wo ye ebusia hweme rio mo jampa ni mo da be fosi kwansi apem e da na mo ba ko ana hye ase ete kontumpo ni di mfia pem tu kwa no kwa fo de da kruti na to be fosi woni kontumpo ni sufuru bia mani ni kanfo nso nyankopon so gazi mieni no bo adi kan kodo no o se achiri anya wo da hwa na wo tafre ete o se ntachi be o da so ntisa won sayem mi ne ze mo ehwo hye so ti eja bo were ete nchia ne ntafrenta binti na mi nsemo ese o hu ne serefo ana ese kire no ese wo honso akatrema monkuru be fosi wo se na etu na ma wo jire na se ese yan hia na efre ne jire na bo jise ku ha be to ne ntonwi sa na tie esen ho ebeto ogire be sa kwa jagire mbelifo se utu utekrama etoto wi awon hwinam bia dodo mesin ho yi enne ka akire on se ne binya asase ka mbelifo se ye ndinam enjeja na ti ye di chichen nam no so na si besi jaso mbelifo se wo to so so na de ne wantu a akyere be na premi na da woka sa aboa so so na so no to aso mam ye die ho be mu bomu kwan a ne firi kurumani mi ne se wo ko kuro so na ko to se wo ti sa ko bia bon no nduru ha enye waju se waju ebi ero da continue bi na maso kura ko mi ya tuma hini pe na bi za de kurum ho wakoko ba tan o de no kutu eso a yenka nka nko aba akoko no azo so ni mitiri mu atana ne kusu emu asem ye ntubo ba bia kusu egusu ye ntubo nko ya tinhwe da mu so ya ntoto abo ye kompo ano so ye fa hwe anko ani frafo mienu kire kwan a mo hwe amene ye nyampo ano so nsuma asra sa abwa wanto bre o we o fi ekuma abwa no odidi da ntontum so ho hinti na ma pa wo si na so wantra po bre kro na ajana nto to aso ne kuno ajana kro no aso nye kasa eni mu so ti aso anu atwon nan mani sima me enti na atwe me ni nam akwa ho ajana ho yi enye fe de enyi hwam de hwe ni mpire no kwanche bode awa wa enti nan yi bode oba o te bode o e man kana se da kusi ebo mu ndwalo afa da kropa na twen te kusi ebo hwe ni mu kura ya wonwa wo agwaji tiro so ni nanu ye enti wana ma no da kam e ka woni atire kwa na ke otu okwayem to aso agba obu ni sisi na to aso se samampa ene yeto ne bedi agba pa se o se de kwa ho de enwa efunu efe pa nso enka dem ye keka fo so de kama dampan efunu wo se ne ho offense on te se no wote ase abo wansane o pe wa o se nkontomre ye mojedura nka abo wansane na no hemfiri moja o pe wase apan mu ahwa na an leto no peja mi ne woni mreketu a ontumi nsan asase na wase nso on pe wase ma no ma yi chefrefre wi ne koja me kwa na wusa me ho na zaji me bo so meto mo ho ma won fa nya akọ o fere wadan fo baso a o se wuche na se wo bo bre ya na wale wadan ensu aba no maso de enhwe nchenchen na se ensu o tie afim ni akosa papa ensu aba wo so na ko hinam sa ensu fa wo so na hundu ni na ha ba ni ma ka se bro men ka se pampam ba ma so nsensu mu ansa ham na se obe ma oba woni be ma no na ebu ni yachi u fiti ase bro so ntem so woni yakoko bobo titi fi so ase ba ka se janche ma wa ni atinye
Amoase so kase turumata ye nyina tinye. Nta amoase wana te amoase ayase. Eni hwe nso de brebre na we etam. Mpenifo se we furu krom hia ban a o yira job ase. What to potato. O hena woni ntam na won kon da. Edubiase tia so le twede atini. Se wo so aye okon. Koto kura ko so be kotra abreba ye nye na bu. Be ma so so aye no be kon aye ni tiri. Medase. Abusiafo ebre na ye be me ka kire o. Ai empenise honhon ne femfem hia no amerikasa na wugitu se tople twa e dadwo ada na di twa sabre mi twa me ho abasima me ba pe me de ma akansifo no enya aye no ebetu dwa na ya sore dwumadi nso me kwa basisi Fiti wobika titi wobichire tete anansesem menumie no nyina anim se enei ye hwehwa yenhu se adwumadie yi ya faso ye ho se ye be kire enchirima amamre ene amane yes sas wow kwaku ananse ene ko ware ne yire asoya sawoje wase na ya akora aboni abenye panyimbo ne Edubiase ayewe no wodo tema ene enida ho watwente kuma afiri ho se de kwaku ananse dibitiri nyina ewura wo meni wana woni mude woni mamamre no te amane ase ye beji nkonya ni ato anansesem no ye hwiye a afutu a esene fata no wafa na ade abo obura enu ntini chia me nana ajuwa bajo abra me de tete anansesem ebro me dawase abusiafo yakwaje nkrato ya sa babiem efa ye dru suo no eye efa ye de ema akansifo enyaye ebetudwa na ye hunu de odi nkonim ene de odi ncho ene dwumadi a ye de bremo eye kwabena okire ena afei Adam Ali omudi si ani no ye wieye no na kwabena okire ema wanya eye oha ene akiripo ebiasa miensa 133 sanso ena Adam Ali ema wonyaye eye woha ene akiripo aduasa ensia 136 na kire se dwumadi a ene ye de bremo no nia odi kan eye Adam Ali onia chia na si bibi kire no waya de na mo mpani se woni ma hwegu a ena ho hyehye nokre nti me fa ne se me niam na hwegu meta hyehye ma pagya so amitiawe si bi hwegu medase ne wa no kasa mpanimfo se obanyansafo ono de dan dan ne niam da kwan so na mum se bi obakwase ade ohwe ase a onsesa ne nantie eja ono so adi ntwe di asem na wo ka kire no yo mini eja medase de meka kire se akola woni pani be ko ne mu widiem onko no samre bi akwanche okonachi wasa benani medase sa ena unia ese wo ebusuafo dwumadi ato ne di se nyansapo na yesane ne badwemma ene efa ye de bremu aha ena ye de musie maka kire wo se wo ye dwumakuo na wo pese wo beso dwumadi ase a entempa na afa ya ho matrofo no ne ye ntwetwe nkomo na ye nsoso ye ntimi enya ebretenten na ye ntimi enkyira de yie sanse ya adusuade ena ye ekire ewa ha no ene ubehu dwumadie bebrebe na omanya adwumakuo bi soso omasne yesremo dwumadie di mu sei die hia sei no eno soso ya momeso yasne bi sebe moma ye kasa nye tenten dwumadie hia sei no eya amamre ne amane ne ye kire abakosem ne nne ye kire bi wo yesu kupon ahodo mu nti momomode na momeso yasne na ye bre no enye tenten na ye ntimi ensua de enche wona ebo ami bi eye time herbal mixture perfect honampa and body lotion afei so Royal Homeopathic Clinic omonso eso yasne ma ho fama me de te hai efri Mr Bright Kente Palace mesramo pomode asa obefre Bright ewa homatrofo iso 0240 32 3262 freno owo Kumase entonso one community center no na edi nhwe ni mu dwumadie bi e fa ne Kente de frene na nye ntwetwe nkomo me a me di dwumadie mu chia me din ede nana yaw apreku ubetimi afre me mobium epiao
denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the proverb ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na